Medinde nana emisa eyima ha ye len hye twi yaba yare Twi Adesua ye hyase nanu eso yegusuara ehwe nsemfua bi a ewo brofo kasem na sekire ewo twi kasem eno ena yare hwe yenkwaje ben na yemfa dwumadi no enhyehye so eneba mede ma eye osafo ensa ne ho osafo ensa ne ho eno ne eba ene yade ebra afi Adesua nankasa eni ne dikan eye owadru ne etoso abien eye woma ne etoso abiesa eye sumi na afei sumi nra ho yawo kete na yawo entamago yawo ahwehwe na yawo entama yawo atre na ne twato no eye nkwantre awie ha eye le hye medinde nana emisa eyi yebesa nso aba na ya bere Adesua de foforo makra bye bye.